B2 TV ahwefo ne etiefo ene so yeda foforo Midiane na na fie ko bi se wampem blakatu se da bia mdi kaka kire mo no ene ye wo Offinso man ene asam asi Offinso man mu ne nyina ne se ya de nyina ya deda no ewo mpaso na de ye ka mamatie ne nyina ne se ene kura mu biti pa sanse ene no opem so Mia meba mia madie nyina otumfo seatu ene obehye de konkon anim ene otumfo nani abere se krodom ene nani atutu egu ne nsam ene krowura nani abere ene no na de hye ne ma nyina na somfo nyina behye ye nyina ya nana WIAFE AKENTEN eye Offinso hye nanim eti wa wantimi ama no maka cho se yedi Ebia na wachi na wo busa wo se ye ka me wo ho aka me pe broni be ka se relax to bo ase na se wo fie ha de B2 TV wo drink bia fashion freezer na cool wo ho na ka na to so na chiri mi na B2 TV ye de bia e wo Offinso man mu ha afa ye hu de ye de beblo eti hwe yen lea ene de nya beblo Papa mpacho we dey men say won bebre ma wo say wabotuntum na memo akwa baba B2 TV mejo so bru Papa me ni bi say wo yo so focus ya pa enipa nyina animu me aso kwa me ni ubi na ade ne tuntum enam say adamu asi enanso ena ye na WIAFE AKENTEN otoso miensa mra nana etwa nani hwe da no enna ne ya biebie kwa mu na nana nso akoka ya nananom edi nka no ho ewo asamado ene nana me hwemu a ene tin kana mu aka saka sa break wa bokot asha krede ka na se wa hye father for atade enso ene ma hu se yutuma mom de flower na se Mr. DNT pa na ne wa hye wan boka de ka mo hye amamre yansa no ade a ya de nsa ya no yamfa nsuo nye ena se wunim wa mamra sani ampanimfo kan o ma awire free ukromo hene abanya wo yira wa adwabo ase menso so me yasunani menana me wofa ena oda hoyi mintumi nkase me yasofo nti me de kwakwa de biati meminim ede ba betina abeye Asante amamre na mada wase bebre odi fo mada wase na se no be se me hu se esosua be na da kristosom ene ya nana no ntam sosua be na da ntam ane ne na o ya mi akwa tiro wase yesu amamre ne amane se bia na obi ti wono wo hwa B2 TV ni bi ti wono wo hwa na wo hu die nti a ye wo akroyi mu ne nti a ama ebisusu se ya nananom amamre no enye kristosum no ane se kwase broni a odi kristosum ba ye no no wonte yen yamane na ene yamamre ase nti ofa ne se ye bibia ye enye sebia son sebia bru ntwene a yesi so enyina yen yakamfo amamre mi yade kasa na kwase broni no onte twene yi kasa eka enu nti oba ya wotisi ya botwene ne ya amamre no osu se eya abosonsom ebe ya kakra be hume no metwa ntoma na ntoma metwa ne nkyere se sebe me ya abosonye eya amamre a me de kyere se mani abre ani bre nsoja enke mani abre se ntoma metwa no meme ne niama ya egu na nanom kom ne ne omu ye nyina akasa trayen na wansua na wantiase a ena wodwen se eni kristosum ebo abira na me yasofo de na nsumatuma kanipi me de ma kira wo se
Kristo suma kwasi broni de baye no enya kan no a bisa kwasi broni na nkasa na mamre mu no ototro bonsuo bo awia otwadua mpon ba ko aye na nanom nim no no omu no omu ni sa mamre no omu no omu wa nyame ahodo brofo kase me kan se pantheism ana polytheism yen ana ya mamre mu no ya wo onyankrom pon okro enunti se wo hwe mu pa dia yen yegidie no ewo Kristo sum fapem echa kwasi broni die odi for meda wase bebrebe na wo kasa no na wo ka bibi se entwini ya kamu nyina wase ebra me se wo bre no me pesa wo saka kra na me hu se de entwini le kan sitie na ja be su bi di hia wo ya ko asa pepepe we de mesro That's your bru. Mate. Me too TV. And I use your dear. Tina be catch mo say. Munya di. Na mamle ni amania dear. Say be too for your head dear. And na mo batis na mo be humani so dear. What
Sabre,